My brother tie. Alan Nti deɛ nti na wokɔ Alan hɔ? Alan, ma me ma no ne background kakra, me profile no kakra ansa na makɔ m'anim. Alan ofiri Dwoso. Ne maame firi Dwoso, ne papa firi Pataase. Ne papa na ɛde cultural center baa the whole Ghana. Wɔstate wɔ Kumasi ɛne zoo. Kumasi zoo na ɛwɔ hɔ no, ɛne cultural center. Alan papa na ɛde baa, ne yɛfrɛ no Mr. Kyerematen, ofiri Pataase. Na Kwame Nkrumah time no ohunu sɛ no, anisoade hu a papa no de aba no, ano ɔdene. Eti ɔn replicate ne nyinaa wɔ the whole Ghana. Eti cultural center, national culture, National Center for Culture no, Alan papa nsa ano adwuma. Wɔn adeɛ bi ma ada na wɔn de ba. Deɛ ma wɔn abusua no wɔn ho yɛ hu no te sɛ odike. Yɛ start mpaboa adwuma, mene first person mede container fira burokyire baeɛ na obi akora ntumi ntry da. Yɛ nneɛma a ɛma ada na yɛde ba. Alan onyaa 9 years na wɔ Adisadel College. Nipa dodoɔ sɛn ɛna Ghana ha wɔn di 9 years akɔ secondary school? Wɔn ka bi ma mi tie. Alan ewie university before obenya 21 years na wawie university akɔyɛ economics. The whole Ghana, UAC a ɛnɛ ɛyɛ subsidiary of Unilever no, wɔn a appoint Kwadwo Kyerematen as the managing director at the age of 21. The whole Ghana na ɔnyɛ politics da record so a meka mu ntie ne yie. Na obi te hɔ a NPP foɔ wo ne ɔmo ɛ party ways a na ɔmo keka nsɛm bɔne fa ho. Akoma FM 87.9. Alan saa bere nyina no wɔyɛ young guy. Owie emu ɔno sa kɔyɛ law ka ho. Nti Alan is an economist and a lawyer. Ɔwɔ law firm wɔ Akra, yɛfrɛ no Law Plus, a nkurɔfoɔ bebree, lawyers bebree wɔ hɔ a wɔn mu yɛ adwuma under him. Ɛwɔ ɛyi ɛfrɛ wɔ sɛn, ɛwɔ Dzorwulu ɛne Nyaho Clinic line no so ɛna saa asɛm a mekɛ ne office na ɛwɔ. Alan Kwadwo Kyerematen, 90s na onyama politics mu, ɛna ɔno ade krataa kɔma United Nations sɛ abibire mu ha no, businessmen na ɛwɔ ha no, wɔn mu pagyaa ekodu baabi a na wɔn sa te ba wɔn akyi, wɔn lack skills ɛne international funding. Eti mo ma mi kɔ bie office na mi ntete nkurɔfoɔ mo mɛ wɔn mɛ dan yɛ sikafoɔ. Ɛna wɔn maa ne kwan, ɛna wɔn partner no, ɛna wɔn bɛ bie office a ɛwɔ Ghana, yɛfrɛ no Empretec. Saa Empretec no, wɔn office wɔ south opposite Friend Garden, ɛna oguru mu businessmen across the whole country. Nipa a wɔyɛ direct beneficiary paa, wɔn de ɔma kwan sɛ owó mu nkɔmɔ o yɛ mo didi wɔ fie so, ɛyɛ Kasapreko Alomo Bitters. Wɔyɛ Alan nsa no adwuma. Alan guru mu nipa over 2,000. Owie yɛ no, ɛsɔ United Nations ani ɛma wɔn de no kɔ Egypt ɛne Ethiopia ɛkɔ guru mu amanfoɔ wɔ hɔ. Ankyɛ ɛna yɛwura Nelson Mandela ɔwin election wɔ South Africa. Na ofiri prison baayɛ na ɔwin election no, ɛna ohun sɛ bla ayi South African blacks no ɛnam freedom fighting ɛna wɔn fighting na for that party no, the abolishment of apartheid ne nti no, na wɔn nya nkurɔfoɔ a wɔn ani gye business ho asɛ tutu asɛm kwa na ɛyɛ wɔn de. Akoma FM And na ɛha 87.9 Mandela. Kumasi. It was set a seven member committee sɛ wɔn mɛboa no na yɛn cage the black South Africans no into a decent enterprises sɛ bɛyɛ a wɔn bɛgya tutu asɛm na aka mu wɔn down ama wɔn nso abɔ bra ɛwɔ South Africa. Seven people na ɔfiri mu na Alan ka ho. Alan Kwadwo Kyerematen wɔyɛ part of the success of Mandela administration. Wunim adeɛ a ewiase organisation sɛ so paa no, ɛnan yɛwɔ United Nations, Akoma FM ɛne ɛwɔ World Bank, 87.9 Kumasi. ɛne ɛwɔ IMF, ɛne ɛwɔ World Trade Organization. The whole Africa ɛka bɔ mu yi Alan sɛ ɔnkɔnkɔyɛ director general ma de ewiase nyinara ɛyɛ World Trade Organization. Wa wanya wawin election no, deɛ ɔwin yɛ no bi ti no by only one vote. Wunim woka Y2K? I've read about it. Ɛyi millennium yɛ a yɛfiri 1990 akorɔ so abɛ 2000 na wiase nyinaa suro sɛ ɔhwɛ a systems bɛ crash. Eti wiase nyinaa paw nipa 100. Best brains Akoma across FM the globe 87.9 sɛ ɔmo nkɔm Kumasi. adwene mom na ɔmo ma yɛn transition smoothly into the millennium. Nipa 100 no, the whole Africa, nipa ɔmo fa Africa ho yɛ Alan Kwadwo Kyerɛmaten. I see. Afei Alan, ɛberɛ a Kofoɔ win election no, ɔma Alan kɔyɛ ambassador wɔ America. Ɛhɔ no ɛna ɔne American president no tena ase sɛ, look, Africa yɛ non traditional export no, yɛde ba edwama nso wɔ America, yɛ brɛ, eti mo ma yɛ ɛkwan paa yɛbɛfa so a yɛbɛtumi de yɛ so yɛ nneɛma ba abɛgyina dollars ne bi akɔ yɛ kurom. Akoma FM Ɛna ɔmu ne 87.9 ne ɛka Kumasi. bom na ɔde agoa ɛba. Ɛsaa bere no ma start yɛ socks, African wear ne saa nneɛma no nyinaa, yɛnkyene ne bayerɛ ɛkɔ wawa no nyinaa. Ala ne boa ma saa adeɛ no ɛbaeɛ a ɛna ɛtumi yɛ saa export no. Wodeɛ no to nkyɛn a, ɔmɔmpanyin dada Akofoɔ hwɛ a na ɔsɛ dabi aha wɔn no as ambassador no, ɔna boa ma Cosmos ɔyɛ no a yɛnyaeɛ no. Cosmos ɔna ɛboa ɛ ɛ ɛ yɛka no sɛn, ɔno ɔmo kɛse anim a yɛ first oil a yɛnyaeɛ no na ɔwɔ America. Cosmos yɛ American company. Ɔna boa ma wa ɛba baako ma ɔmo tumi ba ma oil fund na yɛnya na ɛyɛ tuo no. Alan ɔka ho bi ɛna yɛnyaeɛ. Wodeɛ no to nkyɛn a, ɔmapanyin dada Akɔfoɔ sɛ dabi, wɔwie wɔ anim kora, wonwie, brɛ fie na nneɛma bebree a ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ ma me. Ɛna ɔsɛ yi ne firi America baa Ghana. Ɔmapanyin dada Akɔfoɔ special initiatives no, Alan wɔde ɔna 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 yeah. Ɛnkyene a yɛn nua wɔ sɛ Kwame Despa nom ɛde kɔ aburokyire ɛkɔ tɔn ne ade nyinaa, ɛyɛ Alan nsa no adwuma. Cassava, abɛ a ɛnɛ yɛdua no wɔ Eastern Region bebrebe ne ade no nyinaa, ɛyɛ Alan ɛna ɛhyɛ mu kena na ne nyinaa ɛyɛ under ne nyinaa special yɛ, ne nyinaa yɛ under him. Akoma Na yɛ FM ɔtra mampanin 87.9 Akufo Addo so Kumasi. baeɛ, ɔbɛyɛ no Me ba hɔ. Owie yɛ no, ɔsan ɛka kyerɛ sɛ, Kwadwo, sese deɛ trade ministry no mede ahyɛ wɔn nsa, yɛ mu adwuma. To ɔmampanyin dada Akɔfoɔ time no, Alan ɛna maa Ghana dwadie. Wokae a, mmaaya ne kɔ Dubai ba na wei a ɔsɛ ma mekɔfa nneɛma meyɛ se ne nyinaa yɛ Alan. The economy was good. Eti na before then